ready boko madam for sofo mene no ne ebobo mpaye ne nipa bebre okumase a mehunu okumase enti mpaye boni mu ano be ye madam fo ohunu okumase hefa okumase so dompase na madam atonsu dompase okay enti wo mu ano okọ no aba ti nkomodidie mu na chese ofiri nche na ba kumase ti etoda oba na ade sana oba mefie ni apɛ baabi ama nada ade akyi no atoa na kwantu so e pa cha na ne hwan apɛ baabi ama nada mene me maame ne menuanom neti na mote mobusua fie ti abusua fie e wo hen don pass e wo hensan okay don pass na no obesue enti bia wo hia na ɛhɔ na obekɔ na eyi baabi ana don pass owo no baabi obeda ni ho ana na mo gine tena mo fie se wonda hoyi na ni sister bi na no obesue no but actually sister ni tui ti obakuma se na ade sa ebi won mani apɛ baabi ama na ade akyi no yento aso adamfo family friend enti o ma 2019 na menya akwanya se meko Iraq akopɛ pa akakra edi enti meko ye no yewura 2020 ni mu no nkomodidi ana madamfo bi ye se plot bi da abontem na da kwa ho ye pa na me ye se mintimi nto full plot because kana menya no enso ti half dia oni nipa ne nkasa ti nipa ne ye se ontumi enchim nti ono so akoye madamfo nkomodidi ana me corporate tum ena o se obeba kumase abeya ade nti oba obeba aba abehwe ampa oba kumase no frame no ye se waba na oba aba abehwe asase no hwe ye no nso eye kama na emom ofri ni papa free takorade apanwan na omo amoma asase bi wo anaji eho no mo nsase gu omo acheche nti opese woton abusuafo bi etonton ne de na obeto bi wo kumase nti se maka ne saa de obeme yato na yache na misi okay nti machiri ba 4 na ma ne kohia no de meme de ewom ema no na emom no medwene hunu se o enipa mene ne nya sikasam ho ayi bi ada nti manfa ne nyina ichem na me brain bi half se oni kan fa no nkoto ase na ono so de no ebeka ho na bibia ye na me de nkaye no aba mede man 6 months 2020 that was August 13th no dum ne phone besi ne me frena odum ne phone sasen wadum ne phone ofra enko bio ena nkakra aka mede bedru Ghana 2021 ma frena bedru Ghana 5 months in ejato yefie na she ma mfa pin at the same time so me ba na me yare fibroid in ye me fibroid ya wo hye ye week pepepe na san de me ko theater na je se asetena ni mu aye den ama me nua ba ko frɛ no ebo ni nyina ma ne de kyerɛ no e frɛ na no toto ayampia afa de oba Ghana ne de wo fra na ekɔ no onum no ne phone o yusu ekɔ enya se enko ekɔ pa so me nko a me frɛ na onfa ma frɛ na ti be 2 years ni ena me tracy omo ayiwo takorade na me call na me di ni picture call ena omo say oba 1 week ni enti me de ne call baby fufuro ema obi hui ekobo na busuafo amane na ne bra ba akọ beje ka no obeje ka no nso a o ma me 2 months o se asase ne de no kre ewo ho omo tonton 2 months na chi me friend na eno nso ya atemdidie ne bra ne de Bernard Muse ono so wa hefa apanwan ho Muse estate eho na papa no ne fie no ewo aye abusua fie a ne bra ba akọ ne tim ena ne bra ba akọ nso odi ne di maame Anthony Kwame Muse enti mesra wo mo ba bi abusuafo ni wo bia no sebi oba sika yendi bra makọ brepa ne adwuma ma ye no Iraq no enya asam ketoa enti mesra wo mo ba bi o mo wo bia no o mo hwehwe o mo nua no no fa misika mre me so da oba chi dia o fa misika enfambre me manu ato wano to anu wawu wano asi adentina wo se oda oba chi dia woni nya enkita hode bi fa wade ho ana pa cho da bi so ware oba me so me ye oba na makoye adwuma na misika ye to asase ache
asase ama me sika ama sika no na yesen wo ka sika but ye hu sika but na wo ka na 6,000 Ghana cedis and nessa beauty me fa can 60 million 2019 and 2020 January me buy 3 years ni and then to me to quarter plot to kura so that time let me to half ebusia see there me sika na me here me here me sika den 6,000 no me here me sika o de on fancy hu bia nsi hu o de me here ni nsi hu on de on fa me sika but na amreme enti papa yi unim ni busuani sa bra no unim ni bibia na mode no ekotena mu fie saa na momia hwe bibi wo ha se no mu okotena wo fie ona na mo genetena wo no na obi dim se oba ho oh enye de bia ewo ma na bia waba ho tatam na wa ware me pa cho debi wa amfa wade asem bia nto wanim oh me pa cho debi unua bia ni ho so ode awade sem to nanim eno de because ekoba asa kura nka ye ntumi ne nye free wanye bibia sa osa kwan so de no odi ni hu ni pa okay my yenhwe na yenhwe se ene ne be kasa but your friend on pick already production team na bo homoden ama wone no atwetwe enkomo ntine said ye enkomo twetwe no ekọ ye na busia minister mpacho aye ready a moma yenko na yenkonko tie said ye woside enchemu no ede mayen and mpacho will see a Friday saying Emmanuel den Buse ana Muse okay Bacho yen try nhwe se yen sabe kan ne na dukoto ho a be kan asem ni na ne be boa me no e na ka kire nse me threat na wa threat me no ne mum wo no asem se e bia na na si bibi so de ya ene mate me metu me hofo yo Medafo me pacho good afternoon. Wakati no Monsan tribe pm yenya papa no wa homa no so ye boy homoden. Yen try the last one yenya no then na ya go on with the voice na ye na mo fa voice no ni din no to TV ni so mfa mayen na umomu hwe tie no mo so nte se papa no voice na ye ba na semesi ana so benten MC medawasi nyame hira ho awo ne odi abla me na osimi ma broko ne line but mo yo di no buy and buy meda was catching say sisi no onfa court mame or the do court you do court ho a be kan asem ni na ye be boa me no e na catching say me threat na wa threat me no enye me ya nemum wo no asem sen ebia na ne nasi bibi so de ya ene mate me metu me hofo metu me hofo intime nkasa bebre show the picture or put it on the screens. We have the voice here, so put the picture on the screen here. Why? Ati so forward me number no from here obi a from here e mama block on the line but me mo frɛ no e dey mo from here ba ni pass out wias na ma odi no kura wa hu ma yemfa nkɔhye po ase utimi kura ntu da idenye kasa bebre no meka why mame dia threaten now the ma yera mu say me man threatening bia incident na also man threatening me kura na what so tre kronkron mu ntie pasem ne mu no kra because me frɛ wa wonfa me pa cha omunya ne picture na mo fa nto so mayen me frɛ wa wonfa na me yɛ na ma threatew but nana mensa brampa pachotna se efama misesie na yen hwade sesie bra enkomotwetwe no ekoso no moma nana mensa brampa konwama ne ntena se enfama me na yentie enkomo no se de esi ekoye fi se yente ne ma bia se ma me bisa obiem entrene ben na wo frɛ no a wo de ball no me pa cho me since me bedru Ghana no
me friend no da me ni nkomo cause me friend ba ku mienu na on fa o me nyomfofo friend de a no wafa no akeka na adwena kire omo eno ano no me ba ekra me friend da da na onya access wo ne brother mo ho a utimi no mo kasaye ne brother no me de ne ko baby fufuro station bi e no mo friend no e na omuhu me nti omuhu ne picture no obi ne hu no ko bo efi ofo na mane na ne bra no je me number wo no ne ho e na o de frame me nti o de frame me no obi sa me no na me bo ne nkyiremu nyina e de kire no sa na ade ne kokoye enti usika wo obi ho so many years be 3 years 4 years o pa che se won kan asem bia ebe wo de abufo be kan asem bia ya bidi a kire no ana unya no ne nkasa sense aba because according to you say wo ba ye no komo no asa on na kasa pen me ba ye no na me friend say sika no enya abedi ho enti bra na ye ntena se na ye hu kwan a ye be fa so a obetue sika na ma me wo say wo ba mema police acho enti wo ma asem wo kan no me so since then me ne nkasa biom me friend no kra onfa me na fofo friend na oni o makasa me audios bi wo han ma me kipu da wo me ho de da the audios oni o mu di nkon wo mo friend say ade a oye no enye no kwa so no eno was saying eno so won kan so wo fa me sika adi na emum sika no betua na afen so nipa na no oni ni di nkon no onim ne pa me omra takrade no meji asase bi pipes na onkoton na me say asama wo kanyansa be na wom me hwogwo na ye wo kumase ne yemra takrade na yemra meton asase what be dan ti asase ne wo hode a ade na wo momo nton na wo fa nipa ne sika ema no since then no me ne nka sha biom o ka se me ma threat no me threat no na me sampa cha me mo akwa ba me jo so ma mitia panyi na pom ti sen ya me adom na so o bi kan me ho ye papa pa ye ma ye nti o asemi enura me frɛ Brahima me frɛ Sofu Yima no ya Sofu wo hin ma me no kasa hu asori bay asori ni de minim but baby owo no e na oye na asori wo wo ye de asori wo ye paibo na counselor na said dey counseling na mpacho ye nti o enti me frɛ Sofu Yima ana me ni di nkomo na se papa se na maame bi de aba be dan yen asem na tesen no so osere me amema no 10 minutes obesan frɛ me tisi madu achi ya number bi frɛ me peke ya abrantie bi oye adwuma o yishara fm bi nti me money din ana omo na me ye conference call okay se maame sika no ekwan bi a so befa so no aba betua na ansa no betimi atua no dise maame ne yen ye te ha nei ye kotakra de koton na sase na ye ne papa e de agya no matete ne proto da bi tobo ase na sa voice na wai o ye ho adwuma what's he saying this ye ne maame kotakra e sha ni na fra wa na say ono fra me ne conference call no na Yima no e kasa asemu yi na de ntia wo se wa fra Yima no Sofu Yima ni gina so yenua na ofri Nshira FM no e pese o sisi asem no ntini Yima ka asem bi a e de abotoye mu beba okay na ye mfanto maame yanim ana no no kire mu sei na de ntia wo se maame atrete na du kasa sei maame si ni sika pa de abrante ni ntimi mfanni aha we ofadi enyeye wakobre enye bre kro oba sika wo se ye ni yetafre ho me ni ukunu me to gi mi sika meje enti se Yima pese ofa sika ni dipa de anya de be yi ono so send the message enko ana ofre no so a ordinate blacklist ana o send the message ni ma me forward me Yima am si Yima eniema wo ye no hwene ne maame nani abre pa Sofu Yima e de a wo ye no hwene ne maame no sika nya de a obeja amanafa ene audio no bi o ye ho adwuma nya kra no ahoro me kakra wom emi se menim nyansa kra ne ade nyina kra wom bi ya me se mpacho ye ntie radio na se adwuma e da ye ti different ni ru anu why na ya meka se wo twetwa bi de aka ho ahyehyem ye nko ohun se emi se asam na wono no ka kire wono watie ne die na wugina ne die so na oka ne wo bo so kire me enu ntina me komu a wo mpesa me komu no adentina no la o ma me start day 1 na me nkire wo ne yeko so bi ka asam kire wo a ayeti nyina fa komu atai tambe no frɛ me na tambe nso na me broko ne line mo kasa won na me hu se ne mi sin ka no
asɛm bi wɔ hɔ a woyɛ wona woyɛ radio uti radio so ɛna mo yɛ di asɛm ba mu but asɛm na di bɛbɛ mu no suko hu mu hwehwɛ mu yie do asɛm no suko na hwehwɛ mu yie obi aka asɛm no ono sɛ me ma blɔko no line but me nua no ma no frɛ me eba nti asɛ wai how many years no frɛ me how many days no frɛ me wo bisa ne sɛ tam de na wo frɛ no ɛyɛ mo kasa kyerɛ obi sɛ ɔyɛ sɔfo a na ma sɔre na wo ɔsi wo na wo si o so ɔsi me wa ma misika sɛ me kɔtɔ pot endi sɛ me ma wo kyerɛ mu na wobɛka de asɛm bisa ho sɛ Kumasi plot yɛ dis 50 cities and 60 million to sa plot no enti wana me na me 60 million ko to sa plot no ana enti yɛ bisa ho sɛ de na ɛkɔ na me nkyerɛ nsɛm mu nkyerɛ o na me bisa me be support obi wo si onim wo si ɔsi ade na wo fa wo ma ne fa ne line na mfrɛ me na wo hwɛ sɛ ba anemba me paucho odi issue na abrɛw ɛna wo waka ho asɛm ɛyɛ sɛ me yɛ papa sɛ me nyɛ papa ɛyɛ me se on fa court sa edua na me di akyekyere no ɛyɛ mla mani dua mu wɔden na on fa nkɔ why mon kasa saa osɔre a wo sɛ di ndie nkra na ɔde abla me no ntimi nyina saa nkra no so na nka me ma ne reply na wo momu du phone na ma no na wayɛ no ebusia sɛ ɔsema blocking na ɛyɛ den na ne nua no mo frɛ me a ɛba we ntiase ebe na wom ntiase wom panyem sɛ sɔfo Emmanuel Musei the so called pastor and I walk anyam said the walk no so nim the walk because I mean what blocking me doesn't mean say me nua Paulina na say good ya na sɔfo frɛ wo a ɛma what must say nsɛm bi hɔ na obi kan ya na o te ase ba bi enye ya se say o free your friend say India na ba beto asantefo mu a